Efiada mu nsɛm yɛ bebree. Ɛboro ɔtwe ho nwi. Ti asɛm bi wɔ ha. Ka asɛm bi nkyerɛ wo ansa na makɔ ahoma no so akɔdi nkɔmmɔ. Hwɛ Abrabɔ wei mu a yɛwɔ no ɔho. Nneɛma a ɛsuma no ɛdɔɔso sene deɛ ɛde ani ho o. Deɛ ɛsuma ɛdɔɔso sene deɛ yɛde ani yɛ dɛ ehu. Mm. Na sɛ nyɛ nyame a ɔn sɛ obi wɔ hɔnom a wotumi sɛ n'abrabɔ no a ɔnam mu no nyinaa no ɛyɛ nyame nko na ɔde nam o sɛ nyame ni mu a ɛnyɛ yie luck ɔni bi nti obi wɔ hɔnom atumi sɛ ne bra no a ɔrebɔ no ne nyina everything is coming within the vein ɔno ani ntirim na ɔde nam ahoɔdene nyinaa kyerɛ sɛ ɔde n'ahoɔdene na ɛyɛ dɛ ɛyɛ hmm. nti wogyaa no a ɔbɛka sɛ abrabɔ wɔ mu a menam no nyinaa ka me ne me nyankopɔn ɔni obiara ka ho akɔɔ ne ne nyankopɔn nko a kɔ so ara ne kɔ so Mm, awia deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ obiara ne sɛ ɔnkɔ so ano ɔnyɛ dɛ ɔnkɔ so ɔnyere ne ho o ɛbɛfa o ɛbɛyɛ eh. Abusua ha ɛyɛ sompa 98.9 medin ne asa bɛma sabi yɛ ne medin bra Richard ɛbɔ m'akyiri dɔm ɔka ho ne yɛn nyinaa di dwuma no bra Prince deɛ ɛkɔ ntintafidie nso Facebook ɛyɛ sompa FM 98.9 woba hɔ a wobɛnya yɛn Sompa TV Ghana nso wobɛnya yɛn YouTube nso so wobɛhyia yɛn wɔ hɔ ɛyɛ Sompa FM yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ fie yɛkɔ ahoma no so na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ me ne me bra a ɛbɛtwe nkɔmmɔ bra ma ha yɛgya na apɔm bɔkɔɔ ɔbɔ adeɛ adom na me adom ho yɛ yɛda twɛdi ampɔn ase bra wosuro abrabɔ dodo Abrabɔ de mesuro paa because me ankasa no wo a wɔwɔ me ba wiase no ankasa no mehu sɛ mewɔ lucky but afei me fiefo nso ɛmma kwan. Wowɔ lucky? Yes, but me fiefo mma kwan because na mesɛ mɛkyerɛ kwan a mefa so de wie school koraa no a sɛ meka kyerɛ wo a ɛyɛ ase fam. Ɛkwan a wofaa so de wie school? School meka kyerɛ wo a ɛyɛ ase fam. JSS anaasɛ SS? From me primary up to SS nyinaa. Efiri primary kɔsi gye ɛyi SS nyinaa. SS ɔhaw nko a mede wie school. Ɔhaw nko a. Na mede wie school. Ebi ne sɛ ɛnɛ no na mpɛ sɛ metie yɛ ni nkɔmmɔ. Me me wɔ class 4 no. Me wɔ class 4 no class 4 ni akɔla a ɔyɛ mason adwuma. Ada na wo mpɔ mu ami anaa? Me mpɔ mu nyinyɛ. Because ɛno adeɛ ɔne ne di nkɔmmɔ ɔhyɛ school ase no ɔwɔ mfie 16 ana na ogyina class 1. Ma ma mɛnkyerɛ ade me wɔ class 4 no. Na me wɔ age of 13 years. Na wɔ 13 years. Pataane. Class 4. Class 4. Ɛna wɔ sa. Me me nye obi a mɛwɔ me nipa tietia nti imagine sɛ meyɛ nipa tietia na wɔ 13 years. A meyɛ mason adwuma. Saa time yɛ mason adwuma na ɔmo tua ɛm ɛ ɔmo tua labour aka 3 cedi 50 pesos. Sɛ adwuma kɔ wapɔn no. Nti da a metumi kɔ mason adwuma yɛ Saturday and Sunday. Na Monday mede akɔ school ase Friday. Saa na na meyɛ no. Ɛna metwa blog na metwa blog no nso a one bag no ɔmo ma me 2 cedi. Nti at the age of 13 years na atwa blog. Na metwa blog. Wa wo sa dɔn te. Mesa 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 mesi mortar no mesi concrete atwi wheelbarrow atwi block. Ɛyɛ asɛm. Nana abusua mu nya anaa? Yɛ abusua no meka sɛ mu nya na mɛboa bɛ ɔmo mmoa abusua no. Wo ankasa wotwotwo mu two na te sɛ maame ne papa na sika ni hɔ. Na maame no ɛ ɛ ɛ force sɛ nkɔ bɛboa yɛn bɛ na maame yɛn yɛ 8. Mo yɛ nipa 8. Sukuu ne yɛ toatoa so nti ama hwɛ no mu bɛyɛ den kakra. Papa adwuma nso ɛbɛsɛe, yɛn papa bɛnya azɛm na nyinaa bubu yɛ. Nti na sɛ ɔbɛto maame nko ara. Maame nso nyɛ adwuma bi a ɔyɛ mɛka sɛ yɛ adwuma kɛse biara no ɔtɔn ɔfrɛ no wei asana. Ɔtɔn deɛ ayɛ. Asana saa wo ebi na ɔmo yɛ no Ah, brown ayɛ no asana sɛ mɔ asana. ɛsɛ mɔɔt no. Ae ae. Nso Ebi mu nti frɛ ele wɔ nyo ebi sɛ mu dɛn frɛ no. no olewɔnyo yes. Yes, ana na maame tɔn na ɔde hwɛ yɛn firi school. Ɔde hwɛ na me sister panyin wɔ me sister panyin wɔ SS. Baako wɔ nursing training. Ti hwɛ saa time nursing training SS ne JHS ne primary. Nhwɛ no nyɛ easy. Ne nyinaa olewɔnyo sika na ɛhwɛ. Ɔno a because That's nipa no right. ɔkɔ efi a wɔnyɛ sika kɛseɛ ano bɛyɛ 100 Ghana. 100 Ghana ɛna ebedi bi akɔ school na edi bi anadwo no enyimire no. Ti ɔno a nti ne nso mefa to no sɛ me nso mehwɛ bi ama me brɛ ɛma me nso pɛ sɛ ɔmmoa yɛn sɛ yɛbɛkɔ yɛn anim. Na wo na atɔ ma ne so sɛe. Mma me ma na metɔ so 5. Okay. Ti na ɛsɛ mefa ne ways and means bi a me nso no me education nso ɛho hia me nso metumi bi metua me education so. Na w'ani gye adesua ho paa. M'ani gye adesua ho paa. M'ani gye adesua ho paa. Wowie gye SS ɛkɔ yie. Ɛna me adom ɛkɔ yie. SS nso ɛ. Ɛkɔ yie paa. But because ne nyinaa no ɔboafo no nni hɔ nti no. Na adɛn na ade mmɔden mmɔ faa mu ara kɔɔ ɛyɛ ɛ JSS wieɛ na ade mmɔden bɔ korɔ na atoa so ɛsa akɔ SS wieɛ nka ɛmi sɛ from SS to university koraa deɛ ɛno na ɛyɛ a na awɔ grace period a yɛno deɛ wobɛtumi arelaxe a time bi a wabɛboaboa sika no abɛnya sika biara na nka akɔ ɛbaa ne sɛ na wantoa so wie mu. Agya, deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ mewie SS no na menni option bi sɛ mekɔsua adwuma nti mekɔsua house wiring. Okay. Nti ama emu no mbenya kwan kɔyi attachment wɔ ECG. Okay. Because na meyɛ obi a na mesɛ nka nokware nkyɛ nka na meyɛ obi a mebu ade paa. Okay. Nti ɛna ma ma ne bɛpɛɛ m'asɛm ɛna ma ne bisa me kɛsɛ ma mayɛ adwuma masu ɛna ɔsɛ o fine ma no boa me kɔyɛ attachment wɔ ECG na nkɛsɛ nkɔmeyɛ me staff no ɔma anyɛ me. Okay. Because ECG adwuma na mesɛ wɔde disconnecting side ɔma anyɛ wɔ staff na biribi kɔto wɔ a aban ne nnim o. Yes. Nti ɛbɛma me mbɛgyaeɛ mesi menyɛ bi mbɛgyaeɛ because me colleague baako life kyi no ma owuiɛ that moment nti aba mabu wɔ adwuma na megyaeɛ. Nti mekɔyɛɛ washing bay deɛ ma mede tuu kwan na mabɛkyerɛ wo no. Okay. Mekɔyɛɛ adwuma wɔ washing bay. Na washing bay na meyɛ secretary. But na yɛn yɛ 24/7 ne yɛn yɛn mpɔn. Ɔbaa bɛwura ne anɔpa me na meyɛ secretary ɔbaa pɔn kɔ anɔpa ɔpɔn bɛyɛ 8 na makɔ makɔgye no 8 ama ade akyɛ anɔpa. Na ECG adwuma no maame nfa nkɔ akyi kakra. Maame nfa nkɔ akyi kakra. ECG adwuma no na yɛ no wɔ Kumasi anaa Accra? Na meyɛ no wɔ meyɛ no wɔ Accra. Oh, okay. Na meyɛ no wɔ Accra. Ba na yɛ tua wɔ ka. We attachment no mu ntua wɔ ka o. Okay. Attachment no mu ntua panyin na ɔdo bɛhyɛ ne nsa no. Ɔno na ebu wɔ hɔ man ti kɔ hyɛ panyin bi a ɔyɛ me panyin a mekɔ hyɛ na me sɛ nka no kɔ ɔno ɔdena. Me papa no deɛ me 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 bɔ ne deɛ na ɛsɛ me sɔre. Ɔboa me paa. Wote ne so ano asɔre. Yes. Na na ɔboa me paa because akɔntɔn bɛtu koraa no mayɛ no koraa ne sika kan mede tu kwan. Wow. Eti yɛntoa so wogyae ɛno no ɛna wokɔyɛɛ washing bay adwuma. Mekɔyɛɛ washing bay adwuma. Na washing bay adwuma a mekɔyɛɛ no deɛ ti ni medu washing bay ankyɛ na ma ma mefiri mu. Nti wɔde deɛ ɔdi me maame ade no ɔne na afei de me metu kɔtenaa ne nkyɛn because na biribi yɛ ɛte no na ayɛ sɛ fie hɔ ntawantawa aba ɔne abusua fie na ntawantawa aba so na sɛ mefi hɔ kɔ me maame na ɔdi maame ade me sɛ mekɔ ne nkyɛn. Okay. Na me nso mekɔɔ ne nkyɛn no maame ne ka maame ɛɛ mekɔɔ me sɛ bɛyɛ wɔn maame bɛka kyerɛ me sɛ wakɔ asɔre na sɔfo aka kyerɛ me sɛ me no meyɛ bad luck. Mma na maba ne nkyɛn no nneɛma nyinaa bɛsɛe na ma bɛgye ne mma anuonyam ne nhyira. Nti ɛbɛma maame no nso bɛkae me paa. Asɛm a wo maame nua no kɔ asɔre sɔfoɔ bi ka kyerɛ no no no. Saa na sɔfoɔ no sɛ ɔka kyerɛɛ no. Na menim sɔfo no bibi ntumi mbɔ sɔfo no din. Ɛmmɔ ne din. Ɔwɔ Nkran na Kumase anaasɛ Sunyani. Ɔwɔ branches bebree Accra, obi wɔ Kumase, sɔfo panyin fa mbɔ ndi awokɔ bɛta wɔ enum. Oh, okay. Ti ɔna sɔfo no maa me nsu bi sɛ meda anadwo a ɔmfa mpetepete me so mɛsɔre atiatia mu. Awurade Nyankopɔn. Ei, na kyerɛ sɛ abrabɔ wɔ mu ankasa no ɛte sɛi, ɛte sɛi, ɛte sɛi. Nti no, mɛdaeɛ no. Wonyɛ bɛyifoɔ. Menyɛ bɛyifoɔ agya. Wonni ani biara. Me no, Nyame sɛ yɛnka nokware, me meyɛ obi a, me no, Nyame me ankasa Nyame ankasa pɛ sɛ menyɛ n'adwuma but akɔyɛ sɛ asoɔden ɛka ho. Because me sɛ me me so dae sɛ biribi bɛsi a meka ɛbɛsi. Ɛyɛ me so adom kyɛ adeɛ a Nyame de dom me ne ne. Okay. Me me sɛ mɛtumi atena hɔ na ho ade aba me mu aba me no so. Mɛtumi aka de wayɛ esi wayɛ etwa mɛtumi aka nyinaa akyerɛ wo. Okay. Ɛna deɛ ɛbɛsi wɔ ni so mɛtumi aka but me menyɛ bɛɛfoɔ. Na ɛno no na waka bi wayɛ biribi saa ma wo maame nua no wahunu biribi saa anaa? Menyɛ biribi koraa saa nkyerɛ no da. Na wo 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 wotaa keka nkurɔfoɔ deɛ ɛma ɛwɔ kuro no so anaasɛ borɔno a mote so no na wotaa keka nkurɔfoɔ. Mpate daabi because me me papa ayɛ adwuma bɛsi koraa meka kyerɛ papa sɛ na adeɛ ma no ntu kaa nkɔ adwuma na mahu sɛ ɔnya accident me maame kan ya papa sɛ da ɔbɛkɔ. Ɛna papa papa kɔɛ na ɛkɔsii yɛ. Na ebia na wo maame adi nkɔmmɔ ma wo maame nua no ɔte ho biribi a. Me maame koraa ne saa maame no koraa nhyɛ da nyɛ close saa because me maame saa maame no ɔnhu maame no yie. Ɔyɛ maame maame n'akyi ba mmiɛnsa but maame sɛ ɔnhu ne ɔnhu ne yie. Ɛyɛ asɛm o. Ɛna ɔno mmom kɔ asɔre ne ɛse yɛama ne nsuo ɔba no ada hɔ nom a yɛmfa ɔmfa mpetepete wo so. Na meyɛ bɛɛfoɔ anadwo mentumi ntu mɛda me ade kwan mɛda me kraman na wɔhu sɛ meyɛ bɛɛfoɔ. Eyi Awurade Nyame. Na Nyame nso nkyɛ adeɛ me wɔ ebi bɛsi a Nyame na mekasa that day no meyɛ obi a mentaa nnante meyɛ obi a mepɛ mpaebɔ paa. Nti mesɔre ano anadwo nti that day no nso no mesɔre anadwo bɛyɛ mesɔre anadwo bɛyɛ 10 na mekɔ mepie abɔnten kɔbɔ meka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade sɛ Wo ara na wopɛ sɛ mɛsan ase yi so Awurade bɛfa me kɔ. Because deɛ ɛkɔ so no afei me ma bere. Because aberanteɛ young boy a mesi so a ɔhaw bebrebe yi mentumi abere nti Nyame ankasa fa me nkɔ. Nti da na mewɔ kɔda na me ne ne mma no da kɛtɛ baako so. Okay. But da na mewɔ kɔda no baabi a ne ba me me da no ne ba no sesa position ne ba no kɔda me me place na me kɔda a maame no mu ne ba ne place. Deɛ maame no nyame bɛyɛ ade na maame no papa de ne maa me maame no na ɛyɛ sɛ ɛyɛ ɛɛ ade na egu ho a ɛkyɛ sɛ nsa so no sɛ dɛn no. Ah. Aha ne bi na sɔfo no ayɛ egu toa mu. So ɔde gu mu na metiti me ho a na maka sɛ meyɛ bɛɛfo ampa. Ei! Gyina hɔ. Na mennim oo, na mennim. Ma me mpae baako nka ho. Na mennim oo, na mennim. Ah, na mennim. Yɛakɔyam nsansono de agu toa mu de nsuo ataa ho. Enti yɛde petepete wo so a, yɛse wɔ ɔbɛɛfo, wobɛtiti wo ho. Na afei deɛ. Metiti me ho pɛ, na waka sɛ meyɛ bɛɛfo ampa. Aba! Enti da no nso mekɔ kɔda no, maame no mekɔɔ ne nkyɛn, ɔmaa me ntama sɛ ɔkyerɛ me sɛ ntama wei ɛno na mede bɛda. Me ntama ni, ma memfa obiara de, ɛmi so yoo. Da no nso mekɔ kɔda no, na me ba no, menim deɛ ɛsɛ, no so ɔsi ne ntama no so de, ɔsi dɛn o. Ɔna ɔfa me ntama no kataa no ho. Enti mekɔhyɛɛ me ba panyin baako ne ntama ase. Ɔna ɔde nsa so bɛgu ne ɔno a ne ba no ho. Ɛfiri sɛ ɔno adwene sɛ na meda hɔ. Ɔna ɔde gu ne ba no nyame nsa gya ne ba no sɔre titii ne ho titii ne ho titii ne ho. That day no deɛ nyame sɛ nka nokware sɛ nsu boro wo a wo sɛ boro. Maame no hyɛ da yi ne mu hwɛ mi ankasa. Ɔde banku bere koraa bɔɔ me na me nko ankɔpira ɔkɔpae m'ani koraa. Ɔde deɛ ayi? Banku banku ɔmo de ka banku da banku ɔmo de lɔki banku wei na ɔmo de ka no. Saa na ɔmo de lɔki wei no. Dadeɛ bi no. Ɛɛ. Banku dadeɛ. Banku dadeɛ ɔde boro me na na anadwo na ma ade kye ade kye na m'ani m'ani ase apae. Na ɔna ɔka kyerɛ me sɛ m'anim na meka kyerɛ obi sɛ ɔna ɔde banku break na abɔ me a na yɛ sɛ me sɛ me ɛsɛ me paaki me nneɛma fifi o because me nso ɔka me sɛ me paaki me nneɛma me nhu obi m'ani nna obi sɛ mɛkɔ. O kɔ yi. Ti na yɛ sɛ me nka sɛ o me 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 paaki na me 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 mma kɔbɔ adeɛ nti na fi obi obi sɛ o dɛn na ɛyɛ o me so me paaki na me de me mma kɔbɔ adeɛ obi a ɛna obi nso o mɛtɛ o nka sɛ na wosu me so ɛnyɛ me. Hmm. Nti yabo bɛte yasa abra wo sun. Yasa abra wo sun ɔmpɛ sɛ mɛka. Nti nsansono no gu ɔno ne ba ne ho no nsuo na nsansono wɔ mu no egu ɔno ne ba no ne ba no deɛ wankasa ne ba no ɛbɛnfo ne ba no wantiti ne ho. Ne ba no titi ne ho ne ba no titi nti maame ne sɛ mmea bɛnfo nti masesa ne ba no gyina abɛto bɛ makɔ da bi foforɔ. Bere a ɔboro me nyinaa ne sɛ mahu sɛ ɔsɛ mewɔ ani nti mahu sɛ akɔgye adeɛ abɔ ɔla bɛgu me ho a ɛbɛkyere me bɛyɛ nti no osunsun masesa akwadaa no masesa da koraa bɛda bi a mɛda. Sɛ sɛ nka yɛ ampa ampa sɛ ɛyɛ nsuo. Ɛna ade ba abɛgu me bayifoɔ me ho ana ɛnya angu me ho a ɛnka kɔgu ba ho a sɛ nka ni kwan sɛ ɔba nso titi ne ho adɛn nti na ne ba ne titi ne ho Ah, ɛgya me de menim o. Abusua nkɔmmɔ no a yɛredi no kyɛ sɛ mese ewiase wahu yɛwɔ nsɛm no bi wɔ hɔnom a woanhwɛ yɛ a ɛyɛ a na me mostly na mefiri sɛ those who are writing for movie industries no ɔmo na ɛyɛ very good and creative ɛna ɔmo tumi hyehyɛ ɛma ɛbɛsi soɔ but woanhwɛ yie a sɛ ade no ɛyɛ a ɛ ɛ most of it ɛyɛ reality ɛwɔ hɔ because hwɛ sɛ ɔne sɔfo akɔyɛ akɔ akɔyam nsa nsono ɛde agu nsuo mu o sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ apea gu nsuo mu sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ nti wɔde gu ne ho a ɔbɛtete no sɛbe ɔno sɔfoɔ nan mu nti wɔde apea gu ne ho a ɔntete ne ho ɔno sɔfoɔ nan mu o ɔde apea no gu ne ho a ɔntete ne ho. You see, then na o fabricate nneɛma stories a ɛnyɛ nokorɛ na wode daadaa wiase wode sɛ obi ba ɛna yɛde bankudade akɔbɔ no na berɛ a saa berɛ obi bɛbisa sɛ na wo nua mo mpanimfoɔ no ne wo papa ne ɔmo wɔ yi. Ne papa no deɛ ɛba ne papa no ntumi nnante. Accident ne nti. Ne nan ɔntumi nyɛ hwee. Nti sɛ wobɛka bi koraa kyerɛ no koraa na woha wo ho. Na sista panyin nso ɔwɔ sukuu ɔno nso no obi na etua no sukuu fees nti ɔno ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ dɛ abɛfa akɔ bi ɔwɔ sukuu. Ɛna yɛni option biara nso. Ɛyɛ asɛm o. Yɛni option biara. Nti yɛntoa so wɔ hɔ no nti na kyerɛ sɛ akɔka wo ne wo Nyankopɔn wopɛ wopɛ ɛwɔ sɛ ɔde wo tiri sɛ mu. Na baako a na ɛyɛ me ya a me saa asɛm wei de me really mfi wiase mu da. Biara na me adɔ me pagya du baabi na menyɛ sika a sɛ mehu sɛ obi nam kwan na wɔkyere no a anaasɛ obi na obi nam wɔkyere no a kwan bɛ mɛfa saa boɔ no bɛyɛ sɛ mɛboa sɛ nipa no yɛ. Maame no ɛɛ ɔmo ɔmo mo kɔ asɔre ɛɛ every Tuesday and Friday bi a ɔmo kɔ asɔre. Ɛna sɔfo no ka saa de ɔmfa me mmra asɔre hɔ. Maame no fɔ so maa de me kɔ asɔre ɔka sɛ mankɔ asɔre a bi mu a ɔde bɛdi me no. Ɛna me sue mate ɛna mede me ɔmo gya siesie mi na yɛ na yɛkɔ asɔre hɔ. Nti yɛkɔ asɔre hɔ na ɔmo pɔn na papa no sɔfo no sɛ me mmra. Ɔna me kɔ hyɛɛ dan mu ɔne me mmienu pɛ. Ɔna ɔka kyerɛ me sɛ asɛm bi a ɔbɛka biara menka sɛ amen. Sɛ manka a dwuma bɛdi mu wɔ hanom no me me ho rentɔ me da. Ɛno na wose sɔfo panyini paa a wagye dini wɔ Ghana ha. Wagye din paa wɔ Ghana ha. Ɔwɔ nsɔre bebree. Ɔwɔ nsɔre bebree. Na sɔɔ bi wɔ Nkran bi wɔ ɛyi ɛɛ ɛhen Kumase. Ɔwɔ Kumase ɛɛ mebɔ area no bɛhu. Ebi mbɔ area no. Wei paa nyɛ asɛm na ɛni fie na ɛni kwan sɛ nipa kɔfa asɛm ba fie a nka ma wo bɔɔ ne din na nka manfoɔ nyinaa hu sɛ sɛ sɔfo wei na ɛyɛɛ saa ɛnyambena asɛm no because deɛ ɔde yɛɛ wo no kyerɛ sɛ ase fem ase fem. Because ɔmo na meka kora no ɔwɔ TV station. Ɔhu. Ɔwɔ TV stations ɔyɛ sɔfo a wagye din paa. Ba wo ne ne hyia one on one ɛma ne ka kyerɛ wo sɛ deɛ ɔbɛka biara. Me ne hyia one on one. Ɔsɛ deɛ ɔbɛka biara gye tum sɛ ane. One on one ɔde me kɔ ne ɔwɔ room bi a metim sɛ ɔsɛ ɔwɔ kyerɛ visitors room ɔhɔ na ɔne me kɔ tenaeɛ. Ɛna ɔsɛ deɛ ɔbɛka biara gye tum sɛ ane. Me nye ntum sɛ ane. Sɛ mannye antum a, me ho rentɔ me. Maame no nnyaa me haw, nti megye tom a, maame no begyaa me haw, na maame no bɛka sɛ maame no agyaa me haw. Ɛna mebisa no sɛ, nti a ɔpɛ sɛ meyɛ dɛn? Wode ɔnka nkyerɛ me, deɛ ɔbɛka mɛ. Because me mehwɛ ɔhaw maame no ha me no a, because deɛ meyɛ sɛ maame no tumi yɛ aduane, deɛ mehu sɛ maame no yɛ aduane paa, ɔmma me da. Ɔmma me o. Enti ɛnɛ saa ɛnɛ saa sɔfo no. Metumi san bɛyɛ 3 days, na aduane kɔ anka maa meyɛ. 3 days wonnidi yɛ. Na mennidi yɛ. Na wote fie hɔ. Na mete fie hɔ. Mete fie hɔ na mete hɔ kɛkɛ asɛmsɔre apa a wei sɛ nsɔre mɛkɔ asɛmsɔre apa bi a sɛ mekɔ nso 12. Mewie a mɛtutu nkukuo mu. Mewie a me na mɛpra. But wonnidi. Fufu deɛ mɛwɔ fufu mewɔ fufu wie a agya no nso ɔmma me. Hey! Na mennim oo, na mennim. Enti sɛ na wonim sɛ wokɔtena wo maame nua nkyɛn amena yɛ osei a, nka abɛgya washing bay adwuma no akɔtena ne nkyɛn. Saa time na menkɔ washing bay no, ɛna afei anka mabɛ hɔ ɛnam hɔ na mɛma mede ba washing bay no. Ah, okay, okay. Na hɔ no na mɛma mede ba washing bay no. Because na meyɛ akwadaa, na meyɛ akwadaa, menya akwadaa, meyɛ stubborn. Manya obi ma so yɛ den. Nti na wo na na wo kɔ asɔre. Ɛbɛkɔɔ so kɔɔ so. Nti ayɛ akɔ maame no ɛɛ maame no sika yɛrɛ ayɛ. Mhm. Maame no maame no sika 7 cedi 80 pesewas ɛyɛrɛ ayɛ. Ɛna ɔsɛ sika no me na mafa. Ɛna mi sɛ mi nfɛ sika bi ayɛ. Mekae nka maame no sɛ me na mafa. Ei, hwan na bɛgye me? Maame yi kyerɛ mi hyɛ dan mu. Yam mako, ɔwe mako wɔ n'anum saa, yi me bɛma ne mako no fa me bɛma ho. Hey! Na mennim That day no, oo, na that day no, me mennim. ankasa, me a, me a me werɛ hoeɛ. Ah, na mennim. Wei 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 yɛ pure maltreatment. Pure Me werɛ hoeɛ. wickedness. Obi na ɔde blade, blade twitwa me nsa ano. Blade twitwa me nsa ano de mako hyehyɛ me nsam. Sɛ sika no de, me yɛ den a, me yɛ no mefrɛ sika no. Na ɔno ne ma yɛ sɛ yi. Na ɔne ma no yɛ four. Mmarima mmarima three, ɔbaa baako. Ɛna mo nyinaa mo wɔ mo ne ne wɔ ɛ ɛ efie hɔ a. Yɛn na yɛwɔ yɛn nyinaa yɛwɔ dan baako mu. Yɛn na egu dan baako mu. Bɛ sika ne yere a yɛwɔ se wo na wafa. Ɔse me na mafa, ɔse me me mmaa yɛ na ne ma ne ne sika nyera. Wonnim ho hwee. Sika no nso mennim ho hwee. Na Nyame nso nkyɛ ade. Nti na ɔtwitwa me nsa ho a ɔde mako no hyɛɛ mu no. Nti ɔne me yɛ gidi nti ne nan kɔ bɔɔ ne ba no school bag. Ɛna sika no fii ne ba no school bag mu guu fam. A na mennim. Nti na m'adwene ne sɛ nka ɔbɛgyaa me mpo na ɔka sɛ bi watia me mfa wangyaa me. Sika me ti twii dan mu. Wode wo nan koraa bɔ ne ba school bag ama sika no afiri aguo no. Ɔno ara na de nan kɔ ɔno ara na de nan kɔ bɔɔ school bag na sika no hwie gu kɔ sika nyinaa gu fam. A wahunu sɛ sika no hyɛ ne ba bag mu no. Wangyaa me sɛ na ɔsa hwee me. Ɔte ase. Maame no ɔte ase. Jesus. Ɔte ase. Afei de the last week ɔbɛka ne sɛ maame di ɛɛ maame di ne bi yie no agye ne ma ne nimdeɛ de ama yɛn. Maame di ne bi yie no agye ne ma ne nimdeɛ de ama yɛn. Ɛna ɔno nso de ɔno nso de ne bɛ yɛ gye deɛ maa ne ma. Me de me nim. Ɛno nti na yɛ me maame ma no na me yɛdu yɛtumi awiwie school no. Nti ɛho nti ɛho ɛho anibere ne mma ne nyinaa mpɛ sukuu kɔ. Ɔmo mpɛ ɔmo mpɛ sukuu kɔ. Nti ɛho anibere nti wɔ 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 kum. Ɔsi maame na ayɛ ne mma ne saa. Nti wofiri fie yi abɛ yi. Hey, me me firi fie somewhere twenty one twenty 16 17. Ɛna wofiri ne nkyɛn. Mefiri ne nkyɛn kɔ da. Mefiri nkyɛn mefiri ne nkyɛn kɛkɛ o. Mefiri ne nkyɛn kɔ because ɛbaa ne saa no na menni option biara sɛ sɛ na mempɛ yɔnko bɛkɛ sɛ afei deɛ meyɛ yɔnko by force. Nti mekɔhyia guy bi na ɔfrɛ no Frank. Na ɔno nso no ɛɛ na ɔno nso ɔnam asese a mema mi no pɛpɛpɛ wɔ fie. Bɔn ɔno obi maame bi ebu ti maame no yɛ hairdresser. Maame no pon a na me ne no akɔda hɔ. Na kyerɛ sɛ wakonya wakonya counterpart. Yes. Both of you are sharing the same story. Yes. Nti mmefi hɔ nom na bɛma afei deɛ na abrabɔ bɔne bɛsɛ ba me no so. Na Abrabɔ bɔne ɛbɛsɛ ba me no so. Ebi te sɛ deɛ. Kɔnom kɔnom nsa kɔyɛ si na abrabɔ bɔne bɛsɛ ba me no so. Nti wokɔnom wii nom nsa na mpa mpa anaa? Wii deɛ maanom bi dɛ menom ne nsa. Nsa deɛ wo wo pae bi. Menom bi na meka maanom bi na meboa menom wii ne nsa. Wii deɛ woanom. Maanom bɛt ne nsa deɛ menom yɛ. Akyɛ sɛ laka deɛ wonom ah okay wo wo wonom ma wisi enyiwa num bɛt deɛ yata deɛ Ne nsa yata deɛ ne menom yɛ deɛ. menom ne nsa no. Nti menom toa so bɛyɛ bɛyɛ 5 months. Ɛfɛ bɛdu baabi sɛ meyɛ wura suban bi a na mehu sɛ saa suban no, sɛ Nyame angye me amfi mu a, wanhwɛ mɛyɛ useless. Suban bɛn a? Because ɛfɛ meyɛ saa fɛ mekɔnya ayɛ sɛ mekɔnya mmaa mi nnamfo. Na mmaa no nafa mekɔnya mmaa no, ɔmo yɛ ɛ ɛ ɛ sɛbe tuutuufoɔ. Sɛ ɛɛ ɛɛ sɛ ɔyɛ ɔmo ne bɛma bɛ baa me na megyina gate ano, ɔmo ne bɛma no daa ɛɛ mma sɛ bɛyɛ 10 minutes na wapue na wabɛka ma wapue. Ade nti mo kɔn asɔ ma me hyɛ. Asɔ a meka yi. Ɛwɔ Nkran? Ɛwɔ Accra, Labadi, Labadi Maami. Ɔhɔ na asɛm no si yɛ. Oh, ɛ mepatwa gyina so ma me. Abusua, wotie me na ɛnɛ story na yɛtie no ɛyɛ very touching and educative. Tie. Hwɛ, saa ateetee sei ana ama ne obi kura tuo a ɔrebɔ korɔ no o. Saa ateetee sei ana ama nnɛ obi twe sekan wɔ wo wo so wɔ ɔma ntam sɛ fa sika berɛ a wamfa ama no a ɔbɛku ato atwene no o. Saa ateetee bi sei na ama nkurɔfoɔ gu bɔɔla so wɔ ɔmo no hia cocaine no. You see, an innocent soul, ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛnom nsa da o. Even apatasi koraa na ahwee mfra mu ɔhwie agu n'anum, club koraa na nkurɔfoɔ sɛ ɛdɛ ɔnom bie no agye n'ani no, ɔnyɛ n'adwene da so ɔbɛnom bi. But ɔnsɛ baabi awie no wɔkɔnom nsa no, wɔanya nsa bi anom sɛ wii nsa ɛna ɔkɔnom yɛ wii nsa o, ɛna ɔkɔnom yɛ. Hwɛ, mɛ mɛ yɛ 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 hwɛ hwɛ, ɛyɛ ana abrabɔ no ɔho emu ɔya ɔho obi wickedness yi o, ɔho baabi a ɛde nipa no aduro. Ɛnɛ wakɔ akɔduru sɛ ɔkɔgyina gate ama ahyɛwɔfoɔ ɛne obi akɔda, ɔne ne da wie a na wakɔyɛ dɛ ɔno akɔpam nipa sɛ wo nua wakyɛ sɔre bɛsene kɔ, na ɔno nso ahyɛwɔfoɔ no ama no kakra bra sɛ yɛ saa. Pakyɛ ane. Ɛno toa so for how many months anaa how many years? Oh, ɔno toa so kyɛɛ, oh, me na meka akɔ bɛyɛ one year koraa. Na kyerɛ sɛ woatɔ mu no no o. Maatɔ mu no ne. Sɛ nɛ ne ahyɛwɔfoɔ no wo saa di bi. Oh, ɛsɛ bi a deɛ ma ne sɛ Nigeria ni bi baayɛ na ɔwɔ sika. Nti Nigeria ni baayɛ no, ɔna ɔkɔhu no a ɔho yɛ, woyɛ nice guy, ɔho yɛ fɛ. Because woyɛ nice guy, ɔwɔ mu sɛ wonni biribi da, but wohwɛ wo ho so, wodware yɛ ho kama. Sɛ ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔno no ɔma ɔkoma no adwuma a ɔbɛsɛ menyae. Nti ɔno kɔ hae store, wo sɛ Accra no store dan na ɛyɛ common way wɔ hɔ. Site no down. So ɔno ɔkɔ hae wɔ Printers. Nti na me nti ɔno bɛfaa me sɛ meyɛ meyɛ sɛ meyɛ ne sex machine, let's yɛmfa ne saa. Meyɛ ne sex machine. But no, ɔno no ɔno feed me, ɔma me sika. Meyɛ sɛ ɔhwɛ me sɛ na ɔbaa na bɛrima ɔma sɛ ɔno ahu wafa me sɛ meyɛ ɔbaa. Ɔma me biara sɛ na mepɛ a menkɔyɛ biribi bɔne wɔ n'akyi. Bra, meba o, story no ɛnɛ yɛ nwie o. O story no ɛnɛ yɛ nwie, ahwɛ bi bɛtwa dwoada. Meba, wafa wo, ɔpɛ wo, n'ani gye wo ho, wakɔ han dan ɛde woatena mu. Na ɔde ɔne mi nan na esi dan nim, but ofidi mi sɛ na ɔbɛrima sɔrɔ anɔpa a bɛfidi wei anɔpa no. Mo Ɔma mi chop no anɔpa. mmienu nyinaa na mote dan no mu? Mo ɔbɛbɛ mmienu enyimire, ɔma anɔpa, ewia ne enyimire sika, anaasɛ obi ofi kurom a ɔhu aduane bi ma ɔtɔ abrɛ no, so aduane nyinaa abrɛ wo, ɔkɔ kurom wɔ atare yɛ fɛ, ɔtumi tɔ brɛ me. Na wanyini kyɛn wo anaa? Hey, Mama G, Mama G, oh, it's almost 40 years, 45, 40 years, yeah. Ɛna na wo nso wowɔ sɛe? That time na me wɔ, let's say sɛ na me wɔ bɛyɛ 21, 22. Na kyerɛ sɛ wo sugar mommy. Me sugar mommy. Ɛna ɔne wo mmienu te dan ne mu? Ɔne mmienu te dan mu. Ɛna ɔhwɛ wo, ɔno aduane ma wo di, ɔtɔ ataadeɛ ma wo hyɛ? Ɔyɛ biribiara ma me sɛ ɔbaa ne bɛrima te pɛpɛɛpɛ. Nti wo deɛ, deɛ wobɛyɛ nyinaa ne sɛ ɔne ne bɛda? Yes. Enti na. Ɔno na ade baako na adwuma ɔno ɔno ɔyɛ no ɔno nso yɛ saa ɔfɛ no ahyɛwo no adwuma no bi. Ɔno nso yɛ ahyɛwo adwuma no bi. Yes, nti me meka kyerɛ no sɛ na no mesuro sɛ because ahyɛwo adwuma no deɛ woyɛ a Na menim wobɛnya yare oo, na wɔ mu. menim. Nti meka kyerɛ no sɛ mesuro sɛ mɛnya yareɛ nti no sɛ me ne no bɛyɛ bɛyɛ sɛ meyi meyi so biribi de abɔ me ho ban. Ɛna ɔka no sɛ nti ɔno no yes every 2 weeks biara na mekɔ hospital kɔ kyɛke ne nipadua no. Every 2 weeks biara na ɔde wo kɔ kɔ kyɛke. Ne nipadua no. Sɛ wonya yareɛ biara. Ɛhɛn. Nti ɔno no moda day time anaasɛ na moda anadwo? Na wo ne ne have sex day time anaa anadwo? Ɔno ne time biara. Time biara. Time biara. Nti meba o, ɛnɛ mese nkɔmmɔ ne anwie. Meba, ɛhɔ ne hia me paa. Ɛduru anadwo a na wakra wɔ sɛ ɔkɔ adwuma aba. Ɔno no, ɔno no, meka kyerɛ no sɛ ɔkɔ anadwo, ɔba mmakum wɔ dɛm, sɛ ɔno ɔnkɔ anadwo. Nti anadwo no deɛ ɔwɔ fie. Anadwo no ofie, ɔno sɛ ɔkɔ a, bɛbɔ nso ɔbɛkyɛ na ɛsɛ bi wɔ hɔ a, sika na ɔkɔgye sika no so. Sɛ ɔbɛdi kan afrɛ me aka sɛ ogu, oh, babe, mekɔ ha nti na ha mɛkyɛ. Nti ana seesei na waka akyerɛ, wadi kan aka akyerɛ me. Na ɛno no, ɔne wo ka ama asom, ɛ, ɛ, nteaseɛ ayɛ adwuma. Aha, sɛ meka sɛ ɔma no nkɔ adeɛ a, ɔnkɔ. Ɛnɛ sɛ na ɛ, kwan bi so na ɔpɛ wo paa nso o. Na ɔpɛ, ɔpɛ m'asɛm paa. Na ɔpɛ m'asɛm paa. Enti wɔkɔba a ɔbɛyɛ akonta kyerɛ wo anaa? Oh, me de ɔkɔba ɔmmɛyɛ akonta nkyerɛ but na ɔsave sika ma me. Otwa susu ma wo? Yes, ne first ebi wɔ ha a da a wɔbɛkɔ na mu yam me sɛ wɔ 50 cedis, wɔ bɛ 40 cedis, bɛyɛ mu yam asɛne 20 asɛne 20 cedis ama me. Na kyerɛ sɛ because ɔka asɛm bi kyerɛ me sɛ ɔmpɛ sɛ ɔne me bɛnante a the end no mennya hwee, ɔno ɔmpɛ ne saa. In the whole process na wohu ne sɛn? Sɛ me ne maame no ɛte no anaa? Ae, na wohu ne sɛn? Me me na meyɛ okay, na obi aha me sɛ maso me pɛ. Because na obi obi mboro me, obi nka me, obi nti me, obi anyɛ me hwee. Me da, metumi da time pɛ na mesɔre. Mensi me nyama, ɔno na obesi me nyama, saa na ɔno na obesi me sika me nyama, ɔno na obesi nyama nyinaa ma me. Menyɛ hwee. Na me feel comfortable. Nti na meyɛ okay. Nti na wo like wo ho nwiriw. Oh, me deɛ, nyame sɛ meka sɛ me ho dwiri me paa na mɛboa. Deɛ me ho me ho bɛdwiri me a, me ho dwiri me sɛ mehu sɛ na nyame na ayi boafo no aba sɛ ɔmmɛboa me. Nti saa berɛ no deɛ wo koraa no wohu ne sɛ deɛ wonam mu no nyinaa no Nyankopɔn abɛyi wo afiri. Ɛna ayi sɛ ɔmmɛboa me. Nti wo Nyankopɔn, nti wo Nyankopɔn a wosom no na ama wo sugar mummy sɛ ne ne ntena. Saa, yɛ, me nso na me nso ma me believe ne ne because na mehwɛ ɔhaw na amane a mehwɛ mu no na na ma ɛtotoo me. Ebi wɔ hɔ hairdresser na me na ɛkɔ a meka no ebi wɔ yɛkɔ da a ebi wɔ kɔ ma obi wɔ because obi wɔ adwuma bɔ tumi pɔ bɛyɛ anadwo bɛyɛ 12 bɛyɛ 1 ebi wɔ no ɔnkɔ ntɛm ne time a ɔbɛkɔ no ansa obetumi akɔ da. Nti time a na wogyina gate mu ahyɛwofoɔ no nyinaa na ada hairdresser hɔ. Na meda na meda hɔ naa. Nti saa berɛ a wo ne sugar mommy no hyiaeɛ no na woagyae nsa no anaa? Laka no. Na meda meda na meda so nom wi nsa no. Na anom wi nsa no. Na meda so nom. Ɛne sɛ wi nsa no wonom kyɛɛ kakra. Ɔ wi nsa menom kyɛeɛ. Wi nsa menom kyɛeɛ. Wi nsa no biribi siiɛ na ma megyaeɛ. Ɛdeɛ na esii ma wogyaeɛ? Medaeɛ. Na de na girl no sɛ girl no ɔkɔ baabi. Owia owia no ɔf ɔ ɔda Uber na Uber bɛfaa no. Nti ɔna ɔkaa me sɛ ɔkɔ nti da na ɔkɔ no sika ɔde ɔma me 1.2. 1.2 na me pɔboa akyɛ nti ɔma me sɛ mfa bi nkɔtɔ mpɔboa mfa bi nto deɛ mpɛ sɛ mentɔ. Sɛ ɔde sika no meka sɛ sika no nto mpa no so me meda. Nti meda hɔ a na ayɛ sɛ mena ayɛ sɛ da so menante a mɛkɔ mekɔhyia me maame. Ɛna maame ka sɛ ei ɔbɔ me din ɔbɔ me din ei nti meba ɔbrɛ a wobɔ ni. Nti megyaa wo na ɔhaw bi ato wɔ ɔbrɛ a wode ho adɔ mu ni. Wo maame a wawuo no. Yes. Ɛna woso daeɛ hu no no obisaa wo saa asɛm, ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo. Ɔbɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ me. Sɛ ɔbrɛ a wode wo ho awura mu nie nti sɛ. Ɔbrɛ a mede me ho mede me ho awura mu ni. Sɛ menni hɔ mpo a. Asɛ sɛ wii nsa na menom no na ɛyɛ me gya. Nti ɔkaa saa no, ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ menka ne ntɛm sɛ wii nsa mennom bio. Ɛwɔ daeɛ nim. Ɛwɔ daeɛ ntim sɛ meka ne ntɛm sɛ ma mennom bio. Because na maame na mepɛ maame na ɔpɛ m'asɛm paa, na mepɛ n'asɛm paa. Because maame no na ɔyɛ obi a ɔda m'akoma so nti ɔka asɛm no mantie na ɛyɛ me ya. Nti wo ne ne kasa wɔ daeɛ no mu wieɛ no ɛno ano no? Me ne ne kasa wieɛ no ahoɔse me siiɛ. Deɛ no so kɔɛ ankyɛ na ɔbaeɛ. Okay. Ɔbaeɛ ɔbaeɛ no wakyekyere bi wɔ robe na ɔde baeɛ nti mete mpampaeɛ no me bo so starte sɛ ɛfono me. Mhm. Ɛna meka yɛ sɛ nsa wɔ mempɛ ne sɛ ɛna sɛ ah adeɛ de biara ɔnom no anwuma sɛ metɔ bi bɛma ma ɔno nso mete sɛ m'ani m'ani ngye sɛ nte no nti ɔfa mpia abɔnten nti ɛbɛma me ne bɛyɛ akasakasa sɛ wɔfa me mpia abɔnten mɛkɔ yi sɛ meyɛ paake me nyama sɛ nka mekɔ yi because of nsa no nti nti na gɛ na ɔpɛ m'asɛm nti ɔno deɛ mempɛ no ɔmfa mma wo ɔmfa yɛ nti mekaa no ɔnso tie na ɔnso nom nti mekaa mempɛ ɔnso gyae no. Wow. Meka sɛ na gɛ na ɔhye wi ɔhye wi si dot Mpɛn nti meka sɛ mepɛ saa nnuro gyae nneɛma nyinaa nneɛma nyinaa. Ogyae saa nneɛma nyinaa. Nti ɛno na ɛma wogyae ɛyɛ wi nsa no nom. Ɛno ma ɛno ma mede gyae nom ɛno ma mede gyae nom koraa. Saa abira na wanom bɛyɛ afe anaa? Oh, no manom yɛ bɛ one year some bɛyɛ 2 months, yeah, 1 year 2 months. Na bi akɔ widie mu. Da a mede gyae no da a mede start yɛ ɛyɛ 20 September. Ɛna mede start yɛ na da a mede gyae nso yɛ saa de 20 September ni mu a na mede gyae. Because that day na yɛ birthday, that day na yɛ birthday nti na me so maame ho dan yɛ birthday da pɛpɛ mede so maame ho dan. Because mekae that day ma na mede start ma me sɔ me lotto dan me ko twa me antwa ne kɛse nti me ndi ne kɛse. Nti na mehu sɛ ba ma me san ba nkɔ bɛsom saa dan na because abrabɔ na mebɔ ani nti no ɛyɛ ne yɛ nti wɔntumi anka hwɛ ankyerɛ me na ɔmo sɛ ɔkɔɔyɛ. Ma ma ɛnɛ nkɔmmɔ no ɛyɛ too mystery. Ɛɛ ɛɛ mɛ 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 maame hwɛ tama wohyia Mama G a wo ne ne kɔ move no saa berɛ no na wadi kan abreki o virginity na wadi kan ne obi ahyia ɛnna mu da ansa na wohyia no. Na menyɛ bi da. Nti Mama G na ma woka bi hwɛɛ. Mama G yɛ first person me na menyɛ bi da. Nti wɔka asɛm no kyerɛ wo a wonyɛ bi da no. Wo ho yɛ. Ɔno no first ohyia me no wanka no straight. Ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔbɛboa me ma manya baabi ada because deɛ ma ɔno nso hu sɛ ɔbɛboa ɔyɛ ɛɛ ɔbaa hɔ de bɛrima bi baa hɔ. Bɛ na ɛsɛ nka mekɔ fie tam adeɛ asɛ sɛ mekɔ fie obisa me so menni baabi da. Nti ɔhɔ no nso ɛyɛ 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 ne yɛ nso ɔhɔ kɔ osu yɛ ɛmaa me sɛ ah wonni baabi da sɛ meka nyina Johnson no ɛma ade kye na ɔka sɛ ɔbɛboa me. Nti da ɔne me kɔɔ no yɛ Sunday ɛna ɔne me kɔɔ dan no hɔ. Ɔna ɔka sɛ ɔkɔ tua ka tua ka tomatoes atom. Nti ɔbɛ sɛ me me stay aha for some month na ɔnhwɛ adeɛ. Nti me mekɔ da mekɔ da 2 days na me nkwa na meda hɔ. Nti bɛyɛ 3 days na ɔno ankasa baa hɔ na ɔsɛ ɔne me bɛdi nkɔmmɔ. Na me mekɔ tena hɔ na sika menni sika na ayɛ sɛ ɔkɔm asase fɛfɛ saa de me biom. Ɔna ɔka kyerɛ me sɛ mɛne no tena ase deɛ a ɔkɔm ne nde me biom ɔbɛfidi me. Ɛnna maa wote aseɛ. Yes, because me hwɛ ɔkɔm ɛbɛde me no ne nkyɛn na me saa berɛ wo na saa berɛ wo na ɔbaa koraa wonyɛ sɛ mɛ ɔkɔ wie obi nso ade nso. Saa berɛ na wonyɛ ɔbaa koraa lae pɛn. Dabi na me me fɛrɛ koraa. Me me kɔ kan sɛ me yere kwan wei kɔ asɛm na ɔle nkasa bi. Obi a wobɔ asawofoɔ ho ban egyina gate ma asawofoɔ deda wokɔ se ba apɛ deɛ a wofɛre. Menyɛ bi koraa da. Na wo Kristo som na ɛyɛ before sɛ wobɛwura saa nneɛma nim. Ɛsɛ na mekɔ na mekɔ asɔre paa. Na akɔ de asɔre. Na akɔ de asɔre. Na mekɔ pɛɛ bi. Woyɛ baasiri ni. Pakyɛ ane. Yesu ni mu a. Ɛgya na mi sɛ ɛda asɔre no ayɛ mi no. Saa asɔre no deɛ na mi sɛ nka no paa sɛ mɛkɔ bi mpaa deɛ a ne sɛ bɔ nyame agu asɔre no asase no foforɔ deɛ mi sa kɔ bi. Deɛ asɔre yɛɛ wo no. Ɛgya mi nka na o. Asɔre yɛ wo dɛ hwɛ me me wonim me me di nkɔmɔ a sei na me di me nkɔmɔ ɛyɛ fie nkɔmɔ ne yɛ di bra medi me nkɔmɔ a sei ɛna medi me nkɔmɔ so asɔre te hɔ nom a na ɔno nso ahunu sɛ most of the time they have a role to play in the lives of their church members, not whatever they will receive alone from the church members. Yɛsi yɛ no. Wɔn me step mother ɛɛ me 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 ɛɛ me maame ne nua no wɔn atiri ti mi na ɔha mi no. Ɛkɔka kyerɛ deɛ ɔyɛ ɔfɛn no wei ɔyɛ caretaker wɔ asɔre no so no kɔka kyerɛ ne sɛ. Catechist. Sɛ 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 nti na me maame na ɔyɛ me nti no ɔmmoa me na me mpɛ bi na me ntena. Ɛna papa no ka kyerɛ me sɛ sɛ ɔne ɔne asɔre mpanyinfo ahyia na mission da da baako wɔ ha ɛyɛ mp obi anim na ɔno koraa na yɛ ne car tyres nyam na wapaake agu hɔ. Sɛ ɔne asɔre mɛmɛ executive mɛtena ase aka sɛ ɔmo ne wɔn ka na biribi esi wie ɔmo abɛtena hɔ. Okay. Nti bɛyɛ one week na mente hwɛ 2 weeks na mente titi last no kɔ bi na oh ɛna me papa no mefrɛ no daa ɛna sɛ daa but me nkɔ me bɛtu wɔ anim no akɔ esi na maame no ha na ɔha mi o. Na me kɔ ɛnɛ kɔ maame no ana dan mu because kɛtɛ na ɔde su gu kɛtɛ no so ɔma me da dan mu nti kɔtena abɔnten ma ade kyeeɛ. Ɛna papa no ka kyerɛ me sɛ ɔne ɔmo ne mpanyinfoɔ no saa ase kasaeɛ no wɔte kwan ni wɔ saa na menyɛ sɔfoɔ. Nti ɔma ma wankɔtena fie hɔ. But wokɔhyia ahyɛwɔni no, ahyɛwɔni no tee w'asɛm no, ohun mmɔbɔ kɔ han dan. Ɛyɛ ne werɛ hoeɛ, ɛyɛ no mmɔbɔ. Ɛma ne kɔ han dan. Ɛbɛfa ɛkɔtɔ mattress tum. Tɔɔ dan no ɛma ɛyɛ 80 cedi. Ɔha 2 years. Ɔha ne 2 years. Jesus. But asɔrefoɔ ka kyerɛ sɛ wonyɛ sɔfoɔ. Nti ɛdan wɔ hɔ ba yɛ ma wo nnam. Asɔfoɔ. Ha. Me ba, mɛkɔ nyabotrɛ. Asɛm no awerɛhoɔ o. Nkɔmmɔ no a yɛdi na awiei saa no, emu ɔya. Na menim o, na menim. Emu ɔya o. Emu ɔya. Ɔhu baabi a asɔrefoɔ no ama ne dan no, ɔhu baabi a ɛkɔ wie no. Afei obi ɔkɔ asɔre no o, ɔnsɛ ɔnom wi nsa. Ɔnsɛ afei deɛ ɔgyina ahyɛwofoɔ gate ano a ɔrebɔ ban ama obi ne obi ada. Ɔnsɛ afei deɛ ahyɛwoni na abɛfa no a wakɔ han dan ama no atena mu. Bɛte saa asɔreni wei sɛ hu no wɔ nkwankyɛn so ɔne ahyɛwofoɔ ɛnam a no asa akɔka sɛ hwɛ Awurade atemmuo ba a nnipa bɛyɛ mmɔbɔ. Na ɔbɛhyɛ ase afiri asɔrefoɔ mu o. Ɔbɛhyɛ ase afiri hɔ o. Ɔbɛhyɛ aseɛ afiri hɔ. Lipu ɛyɛ o. Yɛwɔ nsɔrema bebree. Yɛboa wɔn wɔ abrabɔ mu a their life will be better. But wonim yɛmfii yɛbɛyɛ book long yɛbɛyɛ asɔresɛm yɛn na yɛgyae an innocent soul like this. Ɔnsɛ yɛyɛ nyame adwuma ɔnyɛ sɔfoɔ nti wɔgyae asɔre. Ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛgyae asɔre o. Opie abɔnten no deɛ ɛmaa ne kwan ɛgyee no no ɛne bronsam na ɛgyee no. Bronsam na ɛmaa na awaawa atu because ɔbaa ne deɛ mu ne deɛ no anyɛ dɛ anye no asɔre no anye no ɛrejectee no nti wɔn baabi ɔkɔ pie. Ba wɔhu na ɔsan de ne nsa bɛtene ne so aka akyerɛ obi sɛ akora wei ne ɔne maame wei na tie o nso seesei wii ne nsa na ɔnom cocaine na wahuahua ohu na na ɔmpɛ sɛ wei bɛsa aba ne nkyɛn. Bra kafra wate. Mate. Wabrɛ o. Brɛ na mabrɛ bi ɛnɛ up to now kamera so brɛ. Wabrɛ. Da so brɛ. Ɔnsɛ nkɔmɔ no nkɔmɔ paa pɔte a yɛbɛdie no kora yɛnuru hɔ o. Ɛyɛ asɛm o. Bɛtɔ hu nsɛm a ɛwɔ abrabɔ ni mu. Nnipa baakofoɔ wei ara o, ana ɔfa mu. Saa berɛ no na wo sista mo ɔmo kɔ nɛɛsen no ne ade no, na ɔmo nso na ɔmo wɔ yi. Na wote wɔn nka, anaasɛ baa ne saa no nti na afei de wayi abusua nyinaa adi. Ɛbaa ne saa, nyame sɛ nka no, ɛbaa ne saa no, ɛɛ me me ni fo a mebɛfrɛ me sista. Me sista nso ni bi nɔmba, me nim bi ɔkɔ sukuu, me nim obi, nti no, ɛbɛma yɛn ntɛm mɛteteeɛ. Nti na akɔyɛ te sɛ w'abusua no deɛ ayera. Ayera. Ha. Nti Mama G wo ne ne tena mfie sɛe? Mama G me ne ne tena more than one year. More than one year. Ne nyinaa no ɔno na ɛtɔ ma wo die. Ɔno ana ebibiara hɛ gye sɛ ma ma gye sɛ mehu ade bi sɛ mefrɛ wakɔtɔ ado me sisi a. Ɛnna sɛ na w'ani gye mu. Deɛ nti a m'ani gye ho no, m'ani gye sɛ ɔma me nso m'asom dwo me. Na sɛ afei de ohunu sɛ wanya asomdwie. Yɛ afei mehu sɛ afei de meyɛ nipa, meyɛ nipa a Nyankopɔn nso ɛpɛ m'asɛm because mehu na medwen sɛ Nyame apaw me because ɔha mu na mennya ɔboafo biara. Na ebu ade te koraa de kwan sɛ mebɛtɔ pure water koraa no na mennya bi. But wohyia Mama G no na saa adeɛ no nyinaa. Mehyia maame no medidi ama me a metumi didi ama me ah ɛna mɛsɛ Awurade me ampa mɛtumi didi na amen sei. Ha na menim. Na menim oo na menim. Nti na mebusaa sɛ abrabɔ ɛden paa wɔn. Abrabɔ yɛ den agya, abrabɔ deɛ ɛyɛ den. Abrabɔ ɛyɛ den. Hey. Ma, ma, Mama G, ɛdeɛ na esi maa wo ne ne breki yɛ? Mama G no, me a na meka sɛ me nna agya yi. Because me a metena ase one day bi. Ne one Saturday bi, metie eh, eh, sɔfo wei, eh, oh, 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 ɔkɔ agyeman. Ɔkɔ agyeman na ɔpirikyi one Saturday metie bi. Na metie ne preaching no, preaching no ka m'akoma. Because na ɔkasa fa sɛ, sɛ wohwɛ wo papa, wo maame, eh, wo maame ho adagya a, ɛyɛ nnome. Na wo maame adagya, ɔkyerɛ ase ma me ho te sɛ, obi a ɔno maame ti pɛn ɛtɔ biara yɛ ɔmaame. Ti da deɛ mete mpa so na mesuiɛ. Nti ɔsɔfo ɔko agyeman na egu mu awareɛ yi. Yes, ɔno ɔka na maba mu bu yɛ. Nti woyɛ dɛn na woka kyerɛ Mama G? Na woka woka kyerɛ no no. Saturday na ɔpaaki me nneɛma nyinaa. But mpaaki me nneɛma na mo sika na ɔde siesie maa me no, na mo menya sika kakra. Ebi sɛ mekɔ rente store no bi wɔ fi no hɔ kɔ na mu wɔ bɛyɛ wonante bɛyɛ 20 minutes walk. Kɔ rente store ɔba na mapaaki me nneɛma nyinaa kɔgu saa store no mu hɔ nom. Sɛ ɔba na me nneɛma bi yɛ ni deɛ na ka nneɛma no bɛm sɛ ah na me me nneɛma no wɔ hɛn no mu so mpɛ sɛ me mentu ɔno nko ante na ɔno bi sɛ adan no so mpɛ sɛ me mi ndɛ bɛkɔ mehu sɛ ɔyɛ mmaa no. Saa. Ɔno no bisa me sɛ mma me mma no mehwɛ a ɛɛ mma me mma no ɛɛ ɔno ne mma mehwɛ ɔtɔ so ahe metɔ so ahe anaa. Ɛna me bisa no ka kyerɛ no sɛ sɛ ɛnyɛ sɛ wawo ɛɛ ɛnyɛ na bɛwo me na bɛkyɛ because mehwɛ wo age na wosɛm bɛyɛ 20 something years nti me nso bɛtumi awo me nti mesrɛ na wode ɔma yi dɛ sɛ ka bi a ma wobɔ me wode ɔnka mɛyɛ adwuma atua ka. Sɛ hɔ no meka no anyɛ anyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ bɛtɛɛ saa. Ɔlɔke gate no. Ɔlɔke gate no two options. Either sɛ me ne no bɛyɛ biribi anaasɛ ɔsika no wɔ me aku me. Wo ne no bɛyɛ biribi. Anaasɛ ɔde sika bɛwɔ me aku me. Me tutu baako. Na wo ne no yɛ biribi no a ɔbɛgya wa mo akɔ. Me ne yɛ biribi a ɛyɛ dɛ ɔbɛgya me ɔbɛkampo me wɔ dan mu hɔ. Because ɔsɛ me no wafa mmarima bɛtɛ me ne bɛrima wafa me a me ba bɛdi me hɔ. Ɛna sɛ meyɛ nso na owu meyɛ nso na okum ne ho nso a ɔbɛkyerɛ sɛ sɛ me na me na mama no biribi ewu edi ma no ewu na wabɛkye me akɔto mu. Nti at that moment ɛdeɛ na woyɛɛyɛ? At that moment nyame sɛ nka mebrɛ me ho ase maa no. Deɛ ɔka sɛ meyɛ bia meyɛ maa no saa within saa week ne nyinaa mu. Wo ne ne dae. Meyɛ bibia maa no. Ti one day bi, one day bi, me nso meyɛ obi a na mepɛ adeɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ me nso mɛgyina so aka sɛ ɛsɛ deɛ yɛntwa so. Ti mepie yɛ, mepie yɛ ɛdan no akyi ɔno na obi ɔhwɛ obi ano ɔwɔ dan no akyi. Ɛna mebɔɔ ne na ɔhwɛ mi, ɔhwɛ mi no yɛ mu hyee no. So ɔno de meka baa dan mu hɔ na meka ne sɛ ma deɛ wayɛ yi deɛ mentumi ne wo ntena bio because woka biribi akyerɛ me se wonyɛ se womfa m'akyi wonkɔyɛ se but ti na wobɛyɛ but deɛ wayɛ no ɛkyerɛ sɛ wafa m'akyi. Nti ɔka ne wiase mu nsɛm nyinaa ɛnsɛ me ne no ntena bio. Ɛno na ɛma Mɛ manya opportunity bi wɔ hɔ a mɛtumi no agyina so ne no agyae. Ɛno na ɛma wonya akwanya ne ne gyae koraa. Pakyɛ ane. Wow. Na saa bere no mi gyae koraa no, mhm. a mekɔ tena koraa na memfa no easy. Mebe biara no, so mɛba na ɔntumi dɔ a, ɔbɛtu me window. Mma wantu dɔ a, ɔbɛtu window. Yɛne na ɔyɛ ade sɛ fiewura no bɛtu me afi wi a mete no. Yɛne Mama G agyae. Ama Mama G yɛni hɔ a wabɛtu pono a na watu mpoma. Watu mpoma. Bra mepɛ sɛ yɛde si ha yi ara. Pate mate. Na mema atiefoɔ ɛfrɛ na wɔn ne wo di nkɔmmɔ kakra. Na ɛdwoa da nyame yɛ adom a watoa me so ama yɛawie nkɔmmɔ no. But mekɔ mehwɛ nyame adom a ɛɛ mehwɛ sɛ meba ɛɛ. Wobɛba life. Sɛ nsu akyere o, sɛ nsu atere o, sɛ hwan mfrɛ o, sɛ biribi saa. Okay. Ɔwɔ saa dɔm ɛ berekum wɔ side dɔm sɛ nsu akyere o, sɛ nsu atere o. Nsu atere, ayi. Ɛhan, na mi adɔm yɛ sɛ within week mɛtumi aba because na ɔfrɛ mi na wɔkasa na ɛhɔ na na mɛwɔ. Okay. Because mepɛ sɛ menkɔ ebi a menya peace of mind a mentete saa kind of na ma no aso meyɛ okay because Mo ara no, pressure bebree nti mempɛ sɛ menya obi abɛfrɛ me ɔbɛma me wei. Nti ɛno ayɛ dɛ makɔfa bi ahyɛ kakra na maso madwo me kakra na bɛsɛn saa na meyɛ no. Wow. Nti mepɛ sɛ yɛne atiefoɔ di nkɔmmɔ kakra. Na nyame yɛ adom a ɛdwoa da na yɛatoa nkɔmmɔ no so aka akɔ baabi a ɛdɔ. Atiefoɔ bɛtumi aba mu Me brɛ gyina so. Wo ne no bɛdi nkɔmmɔ. Namba no yɛ 0543 989 989. 0247 989 989. 0543 989 989. 0247 989 989. Hello. Hello. Good afternoon. Namaste. Papa, me pacho ye ni nkɔmmɔ. Okay. Mepakyɛ gyina yie kakra ma me na yɛnto kasa no yie. Ah, okay. Meto nka asɛ dede bi asɛ dede bi wɔ akyi. Aha, okay. Eh, mese nso na deɛ mpɛ sɛ meka sɛ nipa Ɔpaa mpɛ deɛ wɔ ne nyankopɔn sɛ wompɛ deɛ anaa mpɛ deɛ wobere na ɔka asɛm asɛm ɛwɔ sɛ maame na ɔboa na ɔsɛ ɔboa no ɛduru ta ɔmfiri maame no nkyɛn ɛyɛ adeɛ biara de wɔn ne ne nkyɛn nti sɛ wɔkɔ asɛm no asɛm na wɔyi no sɛ Ɛho nsɛm ebi ama sɛ ɔmo yɛ ebi ama ɔno no ne ho yɛ sɛ ɛyɛ asɛm nkyɛn baako bi a. Me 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 nte ne kasa ne yɛ sesa sesa na me me nhwɛ ɛɛ na me nhwɛ. Hello. Hello, Pastor. Yes, sir. Good afternoon. But, afternoon, boss. But you're Sadiq in the taxi driver. Sadiq, yɛ ni nkɔmɔ. Eh, me but me bra also. Also. Yo. Yɛda nyame ase sɛ wanku wɔ bɔne no mu a ɔda so te ase. Mm. Da bia meka me se ɛnyɛ asɔredan mu nko ara na ɛsom nyame. Wahu sɛ asawoni akɔda ne nyamesomni ɛna mm. nyamesomfoɔ. Aha. Enti wɔnya nwie yi ɛma n'aba mu mmu sɛ still wɔntumi mmɔ ɔbra na wɔntumi nyɛ hwee. Mm. Wɔnkɔ so nyere ne ho na wɔnyɛ adwuma. Na adwuma a ɔbɛyɛ no nso ɔnfɔgɛte sɛ wa wɔfa nneɛma bi mu sei na wɔnsi gyina. Ɛsɛ sɛ asase asase sɛ ɛwɔ yi ɛwɔ sɛ wodwene more than deɛ ɛwɔ sɛ wodwene because da biara yɛto nneɛma mu. Ade nneɛma da biara nneɛma ɛkɔ n'anim. Enti sɛ woandwene na wodwene dada deɛ no a, wobɛsan akɔ w'akyi. Nti Nyame ayɛ n'adom na wayi no afiri eh, saa line no saa laalaa no nyinaa mu deɛ a, mesrɛ no, mebɔ mpaeɛ sɛ Nyame nka n'akoma na ɔnsi pi te sɛ bɛrima na wɔn nea atwam no nyinaa wɔma no twam na wɔmfa ne nan nsi fam. Okay. Na menim sɛ ɛnya mpaa ho. Okay. Ebi deɛ baa anɔpa, obi deɛ baa awia. That's right. Nti ebi nso deɛ baa anwummerɛ, ne deɛ bɛtumi aba. Nti ɔnka nsi pi hɔ a yɛbɛda ase. Okay, yɛn nso ɛda ase. 0543 989 989 0247 989 989. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Mepakyɛ odi baabi akasa firi ne ni nkɔmmɔ. Mpakyɛ frɛfiri abisim. Okay. Mpakyɛ aberanteɛ no kyerɛ sɛ wohwɛ a daeɛ no a ɔsoeɛ no na ɛnyɛ hmm. ɔmaame. Ɔhu sɛ Onyankopɔn tumi yɛ nsɛnkyerɛnne bebree. Hmm. Onyankopɔn no ɛma abɔfoɔ bɛyi ne ho adi kyerɛ no sɛ deɛ wɔyɛ ni na ɛnyɛ ɔmaame ankasa but na ɛyɛ Onyankopɔn bɔfoɔ bi na ɔyi ne ho kyerɛ no. Okay. Nti hɔ no momma nhwɛ yie. Na ɔyɛ ɔyɛ nipa bi a ɔbɛyɛ Nyankopɔn nipa kɛseɛ paa. Mm. Nti wɔmmɔ mpaeɛ na Nyankopɔn bɛpagya no. Okay. Okay. Mm. Okay. Amen. Amen. 0543989989 0247989989. Hello. Good afternoon. Nyankopɔn adom na nso ɛ. Mpakyɛ me nua bɛma no gyina so. Mepakyɛ ogyina so paa. Okay. Ɛdi kan yɛka ne sɛ yɛde aseda bɛma Nyame wɔ nea wafa mu nyinaa na nnɛ. Ɔda so te aseɛ. Ɔda so te aseɛ no. That's right. Ɛda nka Nyankopɔn. Amen. Na neɛ mepɛ sɛ me nua no hu ne sɛ nsaase wei so a yɛaba no, ɛhaw ne amaneɛ no ɛka yɛn ho. Mm. Obiara nso wɔ baabi a Nyame de ne bɛyɛ de ɛbɛfa. Mm-hmm. Ɛna nea wafa mu nnɛ yi bɛboa no ama sɛ ɔtena sɛ ne nua bi nam haw bi mu a, obehu nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ de ɔyɛ de boa no. Enti mma ne mma n'aba mu mmu da. Ɛberɛ wei na ɛyɛ berɛ a ɔsɛ ɔde ne ho to Nyame so yie mm. na suahunu a ɔnya firi wei mu no aboa no ama afoforɔ atie atumi adi Nyankopɔn akyi yie. Ɔmfa ne nsa nso nyɛ adwuma. Mm. Menim sɛ Nyankopɔn bɛboa no ama n'abrabɔ ayɛ kɛseɛ. Okay. Meda ase. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Asare. Papa, mepa kyɛ yɛ ni nkɔmmɔ. Me deɛ no wɔ sɔfo baako no ɔde apea ɛɛ sanso no gu ne ho. Asare ɛbra so sɛ yɛka no koro kyerɛ nipa. Paa. Because yɛ ɛyɛ sɛ yɛ yɛ wokatakata nneɛma so a asafo mma na sɔfo no ɔsɛ wɔn. Eti ebetumi a ma ne mu asɔre ne din because hmm. nipa pii na akasa program so a sɔfo no obi wɔ ɔbɔ din mi sɛ sɔfo wei ne wei ne wei ne wei na ayɛ sei. Wɔn sɛ ɔkasa bɔ wɔn sɛ ɔkasa na ɔbɔ ɛɛ ɛyi ɛfɛ sɛn ɔkɔ adwumadi sɛ ɔna maa ne gya ansa no meboa. Yes. Ma ne mmɔ so din sɛ sɔfo wei na ɛka sɛ meyɛ bayifoɔ nti a ɔdɔ ma pea na asafo ma na di n'akyi na ehu sɛ yee sɛ sɔfo wɔ ɔde kɔ sɛ gyam. Wabɔ ɔnyɛ saa hwɛ nipa dɔm a sɔfo ɔde ɔkɔhyɛ ɔmo ɔkɔhyɛ ɔmo kwa. Because ɔse sɔfoɔ no ɔwɔ TV nyinaa o. Ɛna meka nti ma ne mmɔ din na asafo na yɛ nyinaa yɛhu sɛ nipa som asi yɛ gyina kyerɛ sɛ ɔnyɛ asa yɛ nipa sɔfo a meka ma ne mmɔ din na yɛ nyinaa hu sɛ sɔfo no nyɛ meda ase. Mɛbusa no off air na mabɛbobɔ asɔfoɔ anya ne din na mede no aka ho. Aba yɛ mmoa yɛ ma ne mmɔ din yɛ nyinaa yɛhu no mesrɛ wo. Meda ase. Okay. Maame na obi di nkɔmmɔ. Good afternoon. Afternoon. Papa mpakyɛ apom bɔkɔɔ. Nyame adom paa. Mepakyɛ yɛni nkɔmmɔ. Ah, wei deɛ me nua bi mmerɛ deɛ ɔnkasa. Hmm. Um, wei deɛ mewɔ similar story deɛ wɔ sɛdeɛ osi hyɛ ne story mewɔ me deɛ yɛayɛ ne deɛ almost the same. Mm. Nɔkorɛ nyameɛ no asɔfoɔ ne asɔre mpanyinfoɔ binom mmoa asɔre ma anaasɛ nnipa a ɛwɔ Asɔredan mu, nokorɛ Nyame no. Hmm. Mefiri Berekum, seesei a mewɔ Berekum. Okay. Emi mebɛtena Sunyani, mebɛtena me sista nkyɛn wɔ Sunyani hɔ. Na ɔde me kɔtoo adwuma mu. Mhm. Na me ne me sista no nyinaa na ɛte. Ɔkɔhuu obi waree no, nipa no yɛ elder. Mhm. Me ne me sista no te no, me sista yɛn ntam yɛ kama. A Mister yi de me kɔtoo adwuma. Papa no se, papa no baeɛ a ɔbɛtenaa yɛn nkyɛn, papa no nso ma me kwan ma menda dan no mu. Mm. Mete me sista so nkyɛn na ɛkɔ adwuma. Bra, Meda abɔnten na mefiri mefiri abɔnten kɔ adwuma. Na mesua adwuma wɔ magazine. Me master no yɛfrɛ no Master Ben. Ɔyɛ straighter. Ɔno na nyina ɔda so yɛ adwuma. Besi na mefiri abɔnten ɛna kɔ nda abɔnten metumi bɛda rest. Mbɛda rest de hyɛ ma kɔ fie akɔ kɔdwala kɔ adwuma. Meda abɔnten te sɛ deɛ wabɔ dam o. Te sɛ deɛ mabɔ dam no. Ɛnso w'adwene yɛ. So ɛda o ɛda pii mu nso ɔma me nda dan no mu. Nso na me ne me sista no tena ntam dwo. Sɔfo a na yɛkɔ hɔ asɔre wɔ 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 ho saa ma me nso mede anante anante sa kɔpiem wɔ Nkran. Emu amanehunu deɛ masa meka de bɛto. Mɛma me producer afrɛ wo. Yɛbɛdi nkɔmmɔ. Mate. Mese ɛyɛ a na ɛyɛ o sɛ obi bɛgye peneɛ paa ne yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ fie ha o. Good afternoon. Good afternoon. Mepakyɛw yɛni nkɔmmɔ papa. Mepakyɛw mo ho te sɛ. Eh, Nyankopɔn adaworoma ɛnyɛ deɛ nnɛ yɛretie yi deɛ ankɛyɛ. Ɛno nso mm. Nna bɛma yɛn ho sɛ Amen. Abere biara deɛ meka sɛ Koduru asɔre dɛm. Kuo no yɛ mmiɛnsa. Mhm. Asɔrekɔfoɔ wɔ hɔ. Mhm. Akristofoɔ wɔ hɔ. Mhm. Ɛna agyidifoɔ. Okay. Na kɔhyɛn ɛwɔ akyire saa kuo mmiɛnsa. Mhm. Emu deɛ ne na ɛyɛ wɔn dea. Okay. Asɔrekɔfoɔ no. Mm. Asɔrekɔfoɔ no ho. Mhm. Asɔrekɔfoɔ no bi nea ɔka kyerɛɛ no sɛ asɔrefoɔ se ɔnkyerɛ no sɛ ɔyɛ ɔyɛ asɔrekɔni. Mm. Kristofoɔ no ho. Mhm. Ɔhene bi ka kyerɛɛ Paul sɛ mhm. wɔn nsɛm a wɔka aka kakra na mayɛ Kristo. Mm. Obi a ɔma kwan no Nyankopɔn asɛm mm. kyerɛ. Nyɛ sɛ yɛka kyerɛ no naa no sɛ wɔsɛ. Nti deɛ yɛka asɛm no asɛm no a ɔntie no, ɔyɛ Kristoni. Mm. Ɔno nso a nipa no ɔno na ɛbɔ asɔre no a. Hmm. Yɛmmɔ duku, wode duku aba. Hmm. Duku bɔ, ɔgye obi kunu. Hmm. Ɛɛ yɛasɔre nso sɛ yɛsi sɛ yɛse yɛbɔ afɔre a yɛhyɛ matia nso so ɔyɛ korɔmfoɔ. Mm. Gyidi ni ne nea ɔdwen ne nua ho. Mm. Nea ɔdɔ ne nua. Mm. Nea oyi ne nua kyɛn na odi kan bɔ mpa yɛn nsa na kyɛn yɛn kɔɔden. Mm. Ne nua ho hia no. Ɔdwen ne nua biara ho. Mm. Ɛnyɛ pɛ a ɔpɛ ne sɛ sɛ obi fa ama asɔre so nsɛm. Mm. Na mmom otu no na wafiri nea ɔwɔ mu nti wɔne no abɛyɛ baa. Mm. Nti sɛ ɔhwɛ no eti no ba eti baako ne mu du mmienu na ɔsi na wɔn a wɔgye dodoɔ a wɔgye ne din diiɛ no. Ɔma wɔn tumi Ɔma sɛ wɔn tumi sɛ ɔnyɛ Nyankopɔn ma. ɔnyɛ Nyankopɔn ma. Nti Papa meda ase. agyidifoɔ a wɔn a wɔagye Nyankopɔn adi no wɔn na heaven yɛ wɔn. Mm. Na wɔn Meda na ase. ɛbɔ wɔn na mede m'asɛm kɔ awie no ka kyerɛ aberanteɛ no sɛ Mhm. ɔba bɛduru ha yi Mm. ne namba yi mu ntutu Okay. na momfrɛ me Okay. ɔka sɛ ɔnkɔ ne bio mpa a me ɔsɔfo nti mɛgye no na mena Okay. na sɔre mpɛ na mede me Mate papa. Yɛda wano ase paa Nyankopɔn ɔnhyira wo. Nti mema producer afa number no eh, yɛde bɛma aberanteɛ no na ɔba a wafrɛ wo na ɔne wo ahyia. Me nso meda ase. Eh, bra. Ɛgya. Ɛyi sɛ hwene bɛka sɛ ɛte paa. Ɔyɛ asɛm o. Yɛne atiefoɔ adi nkɔmmɔ. Mepɛ sɛ mede wo si a na Nyame yɛ adom adwoada na yɛatoa so. Wo sɛ wonim nkɔmmɔ anka baako bi wɔ ka bɛ sɛ menka nkyɛ bɛ ɔno no sɛ menka me practice wɔ w'anim a na nka wo ho bɛdwiriw. One, wohu akɔmfo anka wommu wɔn. Mhm. Sɛ ɔsɔfo bi yɛ ɛyɛ magic nneɛma bi a anka mo sɛ yɛ azaa. Mhm. Because ɛmɛ mu ma mekɔ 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 di akɔmfo bi ase. Nyame adom adwoada. Kɔfo asɔfo bi ase saa nneɛma na bere a mebrɛ nyinaa mu kɔfa akɔmfo bi ase kɔfa asɔfo bi nso ase asɔfo no bi ase. Fa hyɛ fridge mu. Nyame adom adwoada. Yɛbɛtoa so sɛ if possible koraa adwada mɛpɛ sɛ nka wowɔ fie ha na yɛdi nkɔmmɔ yie. Ɛna de metoto nneɛma sɛ biribiara tutu yie sɛ sikasɛm tu yie di a na yɛde mɛba. O deɛ problem nim nyame yɛ adom a adwada by hook or crook yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ fie ha. Meda ase. Pate mate. Pate yo. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo sɛ. Abusua ɛnɛ mede mu bɛsia nyame yɛ adom adwuma deɛ bɛtoa so ɛberɛ a yɛaduru soɔ no ɛyɛ Blessing Family Ministries ɛɛ.